Hey, Yeboah. Ane. Na, what to say? One kasa woji ehwa ya lefuana. Oba penny mu to sell. What of we ya so as akokwa kire. What the abesti I don't say num. Me nim na tie me what be na me so me da nie. What me yan kwan kwakyerefo anya kuma kwanya tete. Enko ya no say sima na akye wonsa. Wo wi aja ha wo fumpu am wadi. Na me kwato ga na ba hu na dia wo samsa me kwan. Na dia me pie free ya no. Enya dia na pie free ya. Me ko wura wo hinu ma me kwan na me wura. Mama. Ma me kwan na me wura wo hinu. Ada me no want to. Ya mu no se kwa do bi. Abey. Me no wanya ma no pesa. Me nya wo no wanya me. Hey! Nana Yeboah, ada ti na wano wa yasa. Into wano pa na de kasa sam. Me dem tsumpo. Me tsumpo na kasa ni fra ya ba. Wo kasa ba na wa print o na kwaso se wo so wo soro. Kasa le free hin na ba ye. E free hin na ba ye. Wo no sa to anu se do na fo tu hu no. E free hin na ba ye. Hey, Nana Yeboah, what bom ya to ba? Se mi hienti. Mi hienti wo bom ya tu tirim. Enti sa na tie. Boni be pa na dia ye. Wo di dia wo ma na wa ya pompom fe so ball that park so no. E hu enti na me hu ya machine. Enti me come back there mama. Leave me alone. Papa besriwa akọ. Me ma besriwa ya akọ. Dede wa ye wuti. Asa akọ tinti ponko wa ye nsa. Amele. Titi wo bo ofia na achako school no. Enu bi na mayi. Take your joke. Mimi take you. Tell her to go fian. E bi na me si na yi. Yo, me pa cho. Eye. Me da se. Na no kranketua. Enkranketua. Echemu kwa ya. Ya pa adia se. Wa kofa adia se kwa so. Akofa kranketua so ma de ba pay mu a wote bo ma. Wa twa bra. Akofa kranketua ma dia fa. Na o de fia. Ya mama de wonim ta bo ma so. Na wo. Me se me preme we dia den kwa wo dwama me ko bisa na se we. Wo dia me mami ankasa. Me se me Nana Yeboah ankasa bi mu da. Me ko bisa na se mo prada. Wo wie me kra o.